CJ me de wo hyase e wo bonwure ye kɔ bonwure Kofi Asa no se na bonwure story yi ni nyina ne se CJ wonim se akakakra na adwoso ba election no abaso no na enipa bia won potem word mo ebo chema wontumi tutuo ehuro papai prepre na chini ade ma yese ne chema wontumi ani wu papai ade kwose ne kamu koye no na esewani na eno na wo heno wo bonwire na Bobby ansa yo tusumi no chese adabraka ye no ne sen na amen esi sen sa MPP aban ba ye adwumade a wo mabɔ ne mpuntuo ene niema omodi abro manfo wo bonwire na nipa bi omo ye bonwire ade hye etumi nya kukuduro wo mo de chema wontumi ebodi tutu ohuro papai wo se da bi ne mrante ne mabu no ma nya de na atre adwuma MPP aban ba ye wo se sije wo beka ya nanu ya bonwire kente kente museum a omokopa ho ntuma yi se na ye bonwire hwa na nya sabukuma sadwabo na enya de ketwa eno ena nchen wo chesa district court nso aban ba ye enebonwire wo manya bi fatu nchen wo si akwan eba na kwan so aban ba wani omu hwamoda wayiyi akwan ye bi wo okra muguso a emo eye ye bi wo mo so omawie wo se atitaye so aban di abo wo mo wompotem honom eye community na bro mo di omudwuma hodo no enya sabukuma eti wodadwe ho wonte ase die nti a adehye ye bonwire ma etimi disa adwuma no ehuro chema wontumi a oye omo dia eno na wo heno wo bonwire na Bobby ansa yo tusum yenu etibu wa ha wadi yawo na wa condemn saade na mabu no eyeye no eteso omanye ne yie enti no wo mo enya hweyie wamunya hweyie na yese de waboa wo no ya na kyese woni aseda bia wo de bema no krompo na ya menyi ne boni aye eno sanete na eka ewo hai na de wa kyese na wokobonwire a oha mu chichemu aduokro 90% CJ wo mu nyina ya MPP fo eno ne asema na eka enti no wo mu kohuro kyema wontumi sie so mo no mo ye yewradu mi nkrofo Yewradu mi nkrofo ene kohuro chema wontumi sa no ene na akondem wo so ne de se wugina he de wo so ti ase ne se de waboa wo de odi mpuntu ba wo krom no wo se wade bia wo ye no wo bosa ni panaba so ene na meyi de ma wo the citizen de bokrata yi anim na fei me de wo accord the finder de bokrata mu na me de wo egina wo ne fa etoso enwotwe se je wo sa homache me ka cho se doma hene ahoahoa omampania be de akire ya wotu franka ediama MPP ose onam ye kase obi a wo ho brase ewa dibuo ewa ni suani hunu a eye Dr. Mahmoud Bawumia ya otu franka edi ama MPP na panyin yi akasa kyeremu ese Dr. Bawumia to aba a wabo bra no ye mampania be de acha wona mo kasa na ekrompo na wabaye franka to de ama MPP no onti da se Dr. Gina baby edidi atem akaka santwi anasa sema ehonte ene wo ka che Dr. Bawumia se awo brase ni ahofama wode ahyase no onfa ne san kakran saa na nakoma so ade bia no obo ade beye ede amano eno achinsoro se dwumade a wabo ede abo mampani akufu ado ne omanyin sakraye ne babia omudi Ghana duro no so no wabo omampani abedi achi abaso na emfoni eda hei CJ sa wo sha nana doma hene etina dwam so ono aso na eyebono regional house of chiefs no oda wo ma no na omampani abedi achi kohia wo mu yi no osiade yo ageman badu otoso bi enu tina dwam na Dr. Bawumia aboni mu ase wakoto se nka CJ wo se me masori a me tina mu ayenyi yen wo chia na wakoto CJ good morning na makoto kaka na mede mensa atoma ya ase na makoto na wo de enchebe chia osawate me said na mechia osai oba multimedia na sa na uchia na sisi wani atra wonton oba adwuma ma kane na sa na uchia bo mu ase last week ya na mi ra esro ho no mechia pike no wo se madwan koso but I say me koto kakra me wono obi na uche pike na okoto ye wo say ade a waye aka ho no ti me say me ye yipa kan uche am ya na obo mu ase but is when you atra won to bi na Dr. Bawumia afa no me su ni bi na me ne motia koto no
when enye mfa ni mu se me ye me ehwe o eyade e wo me mu enti me ya I give it all, you understand. And no Dr. Baumia wo heya wo hwemfoni e da heya wa boni mu ase na na kro ne na kasa na so ntumi hwe na nani kosua o musu we ni mpanyifo no wo mu kasa ye hwe mo ni mpe sa o enu bi no wo ye wo heyi wa boni mu ase na wo tie na nase papa wo ahobrase fa ahobrase ne kosa na fa ko wani musa ntia no eho asem e wo ne nim find that obokrata yi mu a makenkan bi ede ama wo se Dr. Baumia to abona ode ko obro ne potamu no ehwa na sa enkomodie yi efri ebaye na dem de be ma e wo da bi mi wie ye ma me sanfa we nka hom sije wonim se Media Foundation for West Africa echon krata de komo mampani for so busum etwamu no ne de to so aduonu nan ese KPMG report na mo de koma no a wo de ehun white paper baye ebeche se upstream no ne ehun sensem downstream contract de o matwamu ne de o motoa so charges no so wo so mo sakra mu ni ade ni nyina no na Media Foundation for the akwakoma wo mo gina right to information. Yes. Eso eno mo de koye na eno na omampani atena eno mo de anu yeba akotu right to information na kasan so fa bi e kire se eye report bi akodi omampani na se na be de achi honom no se eye de ema futuo ana se kire se bia aban na so omampani na be de achi no efa kwan ba ko mienu we so ne ade a esa information no eni kwan se eba bonten wo se eka mampani no na be de achi ne honom nti san nyina so no na wo eche se enunti no full report no enya de a wo betumi e de ama Media Foundation for West Africa ana so betumi e de abeto abonten eno eho asem the new find that the workrata yi ebomu amane na mede wo eba daily guide mu ana megya workrata fa to so miensa ye wo haya na yete so mampani akufu adakopie mu e wo dobro sa dobro ho anso na blue skies wo na mampani ko mini rally kakra we na nya rally kakra bia wo mu bodwa kakra no mampani kasa wo honom eno mampani etu Ghana fofo wase me yi papa panyi a wiase me ba ya chepa mahunu bibia bi masia bibia bi ena maye bibia bi me to mo Ghana fofo say Monshe ena nyame yadoma December 7 abato mo kwakoto no man kwankoto abana mfa kwankoma obi ono beba na legacy enkaiduma wono dia to akire adwumade a waye wakire no obeba bese no eno ena mampani akufu eka se Ghana fonto abama Dr. Baumia no moto abane de mo mampani dada mahamade a eyekodwoto sanso ono amu owo ye adwuma bia ne ayi empuntu adwuma bia mampani akufu ado ye no o mampani dada mahama chese enye eye de no betumi abeto so mana ye yie eno ne asem bisa o mampani akufu ado bisa no ene ni nyina so na eno na o mampani dada mahama anya adaje atena sia na watwero na mebubu mu baako di amawo na no ya wode amampani akufu ado sije yiwasum netie wasi aha o hwan na ekasa yi ukwa chema ye ka han so a wo ye ochini kakra ahun wasi han na ekasa yi san wo kan o han na ekasa yi ena ayera mahama echese hwe en adia amampani akufu ado de beje chire ebra wo kofie a wono se ye ne legacy no eye jimudie keta sehye kankan ene proye amamu bone ene se ahomaso ne o se 24/7 kokoti ahomaso eno ne legacy o mampani akufu ado eche se wodi gachire eno chese anu kremu die eno ana waka no sa ahomaso ne jimudie ne keta se kankan ne proye o mesoso so da ontoa so da intedi o mampani ka wodi ka esanse amamu de wasa mamu no wonya kandifo na ni dafom na o vision e woni so de hunu se empempen so se na mepesam de Ghana kosi eno no wodi gya hode a enkobeto aso na wei proye kankan yi wasade de wonye da eno ne nsema mampani dada John Dramani Mahama atwode ato honom na ene abrofo no sije meka brofo na wachemutwi was a legacy of corruption, misgovernance, arrogance, ineptitude, bankrupt economy. So many kasem baby adrei. Atete apansam.
eno ni legacy no was want to be metena se sa legacy we ya wudi jo say Ghana for ho nkyere wo no obeto aso ofanya dwuma da obeye ni yie enti se nanado ekwa won fa sa legacy won fa nana fa wade ekọ why ni mabu ani adwuma ye wo man mu a ekọ wo se da bi se no ni legacy man panye Akufo Addo ka ho asema eno de nana go eno bra fe beka say take go home fa kofie Brofa atimi kan no. Oh na adan na unim school so amako. Unim certificate kita me. So ati ase enti no. Amampani dada mahama. Wa kire mu so amampani Akufo Addo kwa onfa nko. Why sije mapon. Asa. Eno no. Ana ma me hwe. Papa asore. Yewie. It's 9 o'clock pepe. O sorry so. Oh, more time. Oh, be 5 minutes pe.